Ghana for ene mosomfo eja adubofo na mene wahie. Nene mene wahie na kyese enwoma ye ekuta me ha yi. Saa nwoma wese. Edin eda so ane se ebewie, se ebewie. Saa nwoma ye kura me ha yi no. Owura ye fe no Michael Boate Amanfo. Ono ena obon homodin pi ena afi apem aha nkono aduosia nan wotimi born homodin etwere wo mu nsem ena so ya wondin di burio of Ghana language so muti won kran no omo na timi boae etintim wo mu nsem di gu krata so a ena atwa no ho a agyadubofo maha ma adwene se meba wona ase na ne wodi saa wo mu nkomo kakra na se ne mpemfo aka de ato woda no se woni futufo na wona mo na akwate obi tu ne bafo a mpempi ni kebeye anka gina ho mentwam nko memfa mi ka tenten entwam nko ne mu nka ogina ho kakra na asem na nipa no ede ayefutusem ede ma ne ba no obatimati bi kakra se ne be ya obi nim da sa asem na obete no ho beba mfaso ede ama enti na agyadubofo so hu mu ha ya na meba na saa nwoma ye kuta me ha yi no meba na me no aba bedi mu nkomo o donhwe ba ko a edi anim so na wonso anya ho ntiase sene medika aka na nwoma we se ne din da so aye eye se ebewie se ebewie e ka se ebewie ewie ase se ewie ni asem no na sene mpemfo so aka de ato dada no sa abrabo hyase ne ya na enye de ne pi na emu awieye the end as they say will justify the means how abrabo no betimi de akọ wie na hia how you end up in life wo sha abrabo asa na yehu too much na emum no awieye no how abrabo no betimi akọ wie no se akọ wie ni papa mu ana na bonni mu no eno na ya na hia wo sha abrabo man konfo brebe timi sha abrabo na se yie wo sha ase na sika bi wo fie ni ade ebi kura nya akonya etu kwakwa abrochire ko bobra na enso awie no obu ha no osere no odi obusuafo timi ajapade pi di gya obi enso no awie ni asem obi nso ho nso won hyase yi kura osun amane o hawo ne apanisie ni ade nenso bewie akire no bu nso na kotane eye enmunyam nko a ene yedie ni ade de se bewie nwoma di no na ma bede ho popo kakra de abro nti ye behwe kwaya enwoma wo mu nsem no ana nipa e fa no ho no se ne abrabo no timi de ediko wie no timi hyase a medika aka se bewie na nwoma woni etwere no wasante twi mu na wure fe no Michael Boate Amanfo no na twere na so ya wondin di buri of Ghana languages ebo homodin tintim mo mu nsem edigu krata so atwa no ho ayede agyadubofo ababeto mesere so yi na nwoma no ekura ofan baako nko edu enwotwe chapters na edu enwotwe se ne apotokase be kan no na ofa edika no atifi asa no se Kofi beye dan setramu nsem na oba ofa etoso minu nso a ose beye den akwantuo ofa etoso miensa no ye chapter 3 potokase no be kan no ose ntensere nkwanhye edikan ofa etoso eye 9 no ose ntensere enya dabre ofa etoso enum no ose esere so akwantuo ofa etoso nsia no so ye asenkese ye ba franka insiso ofa etoso enso no anoma usuro a ne ntakra eba fem ofa etoso enwotwe no so ose ntensere soma ofa etoso enkrono no so ose ntensere na osibotiri no ofa etoso edu no so ose nsuo ni amane hunu ofa etoso du baako no so ose ofi nsuom akotojem ofa etoso edu mienu no so ose mwa afiri beebi ba ofa etoso du miensa no so ose papa ne bre na nam ofa etoso edu enan no so ose ntensere ne abayifo no ofa etoso edu enum no so ose ntensere ahia ne se na ofa etoso du nsia no so ose osoro boa wana oboa wo ho saa asem esi pempi amanfo ta akapa kristofo so ta aka na emum no ene ma menchini pi ensini tanchiro se ye kase osoro boa wana oboa wo a ye kristofo enwoma efe ne twere konkro no bible no ba bibie no ho bible mo ya twere no se osoro boa wana oboa wo na emum no ya kam na ide ababe ye ho no kremum de nipa de oboa ho a na onyankopon oboa osoro na asase no so nso ye de aboa na emum ni a kristofo no kan anom susu se e wo twere konkro na emum eni twere konkro no
asantefo quotations ni bia no maka na ede awa be ye horom ofa etoso du nso no se nkradie na ofa etoso edu nwotwe no de twato okora no ofa twato na wo sa nwoma wo si mu no wo se efi asetena enti na se nwoma wo si ni kuta ofa nko a edu nwotwe 18 chapters na ebre eni afa sa enti mebom ho modin se mefa ofa bia na ma pensem kakra na yetime de akweni mi pese ofa eye donhre ba akodi enim nu yebitime ka nsem dodo na yetime enye ho ntiase enti ofo dika na ose Kofi Beden asetena mu nsem na mekenkan kakra anokwa me Kofi mahunu amane adwo na sen kura na me de meba wiase me kra menyame me mfefo nyina ya adwuma na esi wonye me nko a de me nko yibia na akoye basa because sika mu a na adane abo enye hwe mepem so ahwe naja se meye na sanye yi a mafre na ye begu saa nsem yi na Kofi Beden sori anapahema bi ekeka ampa wodika efri se obarima yi ahunu hia fufu ene kokko nyina bi na ekama ese wodi dwuma bia bi nanso ankosi hwe bra okeka saa nsem yi no na ne yere ya anwotwewa afafura obegye na awo nanso se di nim no se oba afirimu fisa na ekapa na aba abetofi aduane obedi emu atumdie ne ho koro ne ba na de ekani na kire ne etan ya sese ofiri saa oba koro a wawono no ene se ototo nkoda no ho ne ma bi te se funumatoma sumye kete afin nku ne ntade afin na ato oba no so ede etoda oma oba no empaboa ne de keka ho wode saa no nyina ma oba no na se okoda da ase nso a wode asiesie ne ho na nsan pokura de wode kyine fefe bi ya wode kata akoda no so nso nyina bi de eka ho beye den ye okani ba ade efe eye ne fe na ne fefe nso eye na so hunu nso ya na eye no akono na nso emo no hu yi obe de na waye bi dakru bi osore anopa adwene ho se obetwa abe na ja wode atete ho edi bi atobomone edi ama na yere ya anka na yere nim fata bomone de nanso abasa ena sika nso eni ho no abayempo ntumi ende enje ha na okai se ne papa ewo mfufun bi enti wosima wi akete bi se okohwehwe emenu bi ade anyame beye etiri eyeyi ema no konya beye adu no esanse na open ntem nanso woni sika bia ewo no ho ntino okobo obi ebosia pono emienu se wode ekope apafo amodi ehu dwuma ama no ntem bosia yi edene kopi eja timpen fie na wode no manu hu na koto eja timpen nim eja timpen ma na ti ase se sika na de epempem ho na emom no onkope bibia wode ebe di ne hu agina ho make nso na beye den ewo kukufu kuma bi a oni ewu eja no a wote so beye prindu koko bredi a anka na afuyi ewo bo pa nanso fupa bra ne bi asie ama koko nua ne huturu na aturu no ema adamfo hunso hu ana akunu ema no bu sika nua ese enua hunu bi saafuyi na ka akire ma agya timpen ekohweye agi etumu ema no koye so krata emu ensem ni me Kofi Beden mete pehu yesu asase so a ewo bura hoho so akofam sika pono nan ya eba bia eni ho afiri agya timpen nchen me hye ebokete se metua no bosome miensanchi se eduru ho na mantua otumi esama me kotu bia opemu agi ne sika krata no mu de watwere se pono enan nanso ne kuri mu no pono mienu na agya trimodinfo yi ede ema no saa kwan yi so na wafa ede enya ne ho se tam okurum ho no Beden saka sika no odi kan ede kokyere ne yere ete ponoko ede ma na se onfa nsie ma no ede nka no so ekohwehwe apafo ma okoto eme no egu fam ma wo hye ase eye ho adwuma saa da no de nkwan a odi no eye krabehwe efiri se bibi kakra ba abedwo nsu koma no wamfa gudie anko na adwuma mu kura osora no pa nwura mu a na wo hye ekosi se odi adwuma no mu na ewieye pehu esufo nso yi nipa bia na wona ni agensa no ho yi nti na ne nsa no ensi fm kura
mpo to da mpanyimfo kukura ekohia no kwan mu eto nsa no bi ewo wiram ho no wonim sɛ wonim baabi papa eti no wɔhwehwɛ obi a da bia no sɛ wɔtɔn ne nsa no wie a wɔde ne sika no ɛkɔma no esie otwa abɛ no sɛ bosome no na wɔnya sika ɛbɛboro pɔn mmiɛnsa afei de na anigye aba wɔne obi eni akontae bia ɛwɔ medua no mu efiri sɛ na ɛyɛ n'agya padeɛ otwa amɛ no bɛyɛ sɛ bosom mmienu no ɛne ɛfa pɛ ɛna ewuye nti ɔkɔɔ sɛ ɔkɔgye ne sika afiri deɛ ɔde maa no sɛ yɛ a wɔmfa ɛnto hɔ ɛma no no nanso ɔbaako akɔhunu ɔdansofo wɔ ne hwan ɔbaa no yi pɔn mmiɛnsa pɛ ɛna ɛde maa no ɔbɛka ɔbaa no sɛ ɔno deɛ sika ne nsa ɛsɔ mu ano no nso na bɛyɛ dan ani da bɛyɛ pɔn edu so afei na ato no ne adwendwene osisen kɔbɔ ne yere ama ne yɛ adan na wɔmfa sika no kora nkɔma ne yere anto hɔ sɛdeɛ ɔde pɔn ko ɛmaa no no na osisen ekotua ne ka ɔde no agye ne kokofuo ɔbɛyɛ ne dan animsa nso aka akyi nti ɔde sika no enyam ne ti edi ekofie oduru hɔ pɛ na ne yere ɛfrɛ no sɛ ɔmɛyɛ akontan de ɛnkyerɛ no ɛhɔ a na woyi pɔn mmiɛnsa kyerɛ no ɛkyerɛ no de aba ne nyinaa na de nyansafoɔ no nso anunu no koraa na emom no wɔkyekyere ne werɛ sɛ ɔmfa ne nyinaa ma onyankopɔn hata soro yi yema aka akyire ɛbo ɛtɔ ne yam kakra adeɛ kyeɛ pɛ ɛna ne yere ɛwo bɛɛma fefeefe bi nyɛ woni kɔhwɛ anigye a ɛbaa hɔ fie hɔ da saa da no kakra wɔ ho nti no wonya bi edidiiɛ wɔtena ase ma na ɔtwe eduru yansa na wɔde pono kono ɛkɔdo takodaa no ho ɛnoma sɛdeɛ akamfo amamede nso yɛteɛ no wɔde no to ɔse ntensere da bi a ɔte hɔ nɔpa no agya timpen ɛsoma abɔfoɔ ɛba bɛyɛ dan nkyɛn sɛ ɛbɛrɛ duru sɛ obɛdi ne ho ni sɛ ante saa ɔbɛtɔn ne kokofuo no de atua ne ka ɔma asɛm yi ho ehia no agye pɔn ko a bere bi ɔde maa ne yɛde sɛ ɔmfa nto hɔ no sɛ ɔrekotutu ne ka no so oduru sika no ne pefie na obisa na manneɛ ɛma ɔno so ɛpono akɔsɛm nyinaa egu hɔ nanso agya timpen ante ase afa ma no efiri ase tratra mu sɛ gyama ɔde kakɛsie bi ɔhwɛ ne sɛ bi sɛ wɔmfiri ne fie a ɔbɛma ne ma aboro yema no di bum efiri hɔ kɔpɛ no monyamfo kwakufoku a wɔyɛ agya timpen adamfo edi dwanto akɔto n'anim foku hunu bɛyɛ dan mɔmɔ edi n'anim ɛne ne kɔ n'adamfo no efie ɔkɔpem so de kɔgyina ne sɛ pɔn kɔ no deɛ wɔde ayɛ nsuo saa nti no ɔnsa ne kɔtwere krata foforɔ sɛ ɔde ne ka pɔn wɔtwe bɛyɛ dan hunu saa no wɔde onipa dasani bɛyɛ dan hunu sɛ saa asɛm yi nya deɛ a wɔdedi onipa dasani nanso deɛ no betumi ayɛ de afa ho wɔsane kɔtwere krata yi ɛma deɛ ɔtwere no nso agye no sirindu timpen sɛ ka krata foforɔ no pɛ na oyi dada no ɛde maa no yemu nso no ɔma na bosomi nsia kantinka ho atɔ no efiri sɛ na ɔwɔ na kakra a ɛsɛ sɛ wɔde ɛkɔ ne ka nanso mpanyinfoɔ sɛ aduane a wɔtɔn a ɛbɛhye no wɔnoa nso asaa bɛyɛ den firi bere a wɔsesa krata no mu maa no de ne tiri ɛne ne yamu nneɛma nyinaa yɛ adwuma nanso ankwa nkosi hwee abosom nsia no ɛsane eduru biem no agya timpen ɛba ɛbɛdane ne ka saa bere yi odi ho dwuma sɛ de obetumi nanso ankwa nkosi hwee ɔhoro no sio sɛ ɔbaa ɛwɔ sikani yi anim nanso yei antumi ampusu agya timpen koraa wɔde agyapade a yɛ kokofoɔ no kɔhyɛ awusɔ ntwafoɔ bi ɛma ɔbɛkɔso ɛdɔn egu so abrante bɛyɛ dan n'ani atu atɔ ne nsɛm yi no ɔno a ɛyɛ ne sɛ wonsu ɔno nso ɛyɛ ne sɛ ɔnsɛre nipa bebree nso na atwa ne ho asi wɔn a wɔbɛsi na atwetwe esi ɔno nso a wɔbɛgyam no nso ɛɛgyam agyapade fu apa n'ani ɛda so wɔ no wiase ɔwɔ na ɛnɛ afiri ne nsa yi no na yere yaa ɛte asɛm yi no wɔte ne basu kɔma no esi hɔ ɛbɛtwe ne kunu de ne kɔ fie na wɔtwe wɔ ahunu sɛ wɔakyekyere ne werɛ a anhwɛ a obetumi koraa ayɛ ne ho biribi enti wɔde no ɛkɔhyɛ dan mu ɛnya ne kasakyerɛ ɛma no afutu bebree na owie no kasakyerɛ no oyi pɔn mmienu a ɔwoyɛ oni ɛde maa no sɛ ɔmfa nhwɛ akwadaa no ɛde maa no wɔsane hyɛ no bɔ sɛ ɔma no ɛha no na onyame a no abɛkyerɛ wɔn kwan a ɔmfa so saa bere yi no
na asetena mu ɛda so ɛyɛ den a ɛna mmoa nso mfiri baabi a nso ɛyɛ de ɛmma dwuma titire biara nso ni kurom hɔ obetumi di de atutu ne sukɔm no so na nso afei de na ɛmɛ no aporɔ koraa ɛna dwuma tene biara nso nipa hu esu a obetumi di edi enye sika ne sɛ ntene da bi a wada hɔ no ohia a ɛma adwendwene yia ɛma adwendwene besi ntens ɛyi bɛyɛ den so ɛma ɔyɛ n'adwene sɛ obetu kwan ɔde to bɛyɛ den nim no n'ani agye ne ho yie ma ɔyɛ n'adwene sɛ ɛna saa ntɛ de ɔbɛdane ne ho afa mmɔden mu asase so akɔpɛ sika kakra ɛde aba ɔbɛfiri n'akwantu ase no na ne ba ntensere adi afe pɛ te busuafoɔ sɛ ne te na ayɛ ɔfɛn di ka no wɔsɛ Kofi bɛyɛ da asetena mu nsɛm sɛ mebɔ ne tɔfa bɔ mu a wɔyi na afa aberante a yɛfɛ no Kofi bɛyɛ dan na wɔhia buburo a ɛkum aboa kɔtɔ ɛde to ɛserɛ soɔ no ɛkaa no na abere a na wɔnam hia mu nso na ne yere yɛanwɔtwe nso afa furu yɛanwɔtwe nso woni ɔnim sɛ ɔbaa nyɛ mu a ɛka ne ade ɛnyɛ kaketewa nti abere a yɛanwɔtwe a ɛfa furu sa na sika nso ni hɔ no deɛ yɛanwɔtwe a yɛ n'adwene ne sɛ saa ne teɛ deɛ a ɛwɔ sɛ Kofi bɛyɛ dan ɛpɛ dwuma bi yɛ Kofi bɛyɛ dan kɔpɛɛ sɛ obetwa bɛ onye sika nso ɔde bɛyɛ abɛn ho adwuma ɔkɔgye bosen firi gya timpen hɔ bosen no kɔsi ntim krataa si so ne ade nso abere a ɛbrɛ so sɛ Kofi bɛyɛ de betuma tua ne ka no wɔntuma ntua ma gya timpen agye ne kuku fufuri ne nsa ti da ko bi ɔmo da hɔ fa adwene no sumbie nso ma adwendwene ɛma adwendwene besi ɛyɛ yɛanwɔtwe aso ɛma ne ka kyerɛ okunu Kofi bɛyɛ dan sɛ nka bɛyɛ anka ɔntu kwan ɛnam sɛ wiase mu no sɛ kuro no ɛdɔɔso a yɛntena baabi faako yɛ de ɛngye no mu kwaseɛ asɛm no a yɛanwɔtwe aka kyerɛ ɛyɛ Kofi bɛyɛ dan no Kofi bɛyɛ dan ani agye nti ɔyɛ n'adwene saa ne teɛ deɛ a ɔbɛdane ne ho afa mmɔden mu asase so akɔ ɛde ne ho akɔdom ahwɛ sɛ abrabɔ no bitumi ayɛ dɛ ɛbɛyɛ yie de ama no nti ɛyɛ Kofi bɛyɛ dan asetena mu nsɛm no ɔfɛn di ka no ɛna yɛde akɔgu no nti yɛbɛ abɛtoa so ɛwɔ fan ɛtɔ so mmienu ɛwɔ sɛ ɛbɛwie ɛwoma yɛ ekuta mu yia mu na ɔfɛn ɛtɔ so mmienu no wɔ sɛ bɛyɛ dan akɔntu bɛyɛ dan akɔntu te abusuafoɔ bɛyɛ dan sɔre anɔpa ɛkyekyere ne nneɛma ɛwɔ duku bi mu ɛne ne yere edi nkra sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛno yaa ani ɛnyɛ ne ntotɔntotɔ nti ɔmaa no kɔtena ɔno ankasa ne maame nkyɛn ɛwɔ pɛho wɔ sukuru mu hɔ a yɛanwɔtwe akɔgyaa ne kwan kakra ɛtu no fu bebree anɔkwa sɛdeɛ ɔbaa bɛyɛ ne kunu na ɛno yaa ɛyɛ ɔyɛ no ɔhwɛ ma n'atuko ɛdɔ mu ansa na ɔreba fie ɔde ne sika no nyinaa agya bɛyɛ dan kwan ɛna ato no ho ne bɔ ho mmɔden sɛ ne nsa bɛkɔ n'ano o sɛ obɛfira ntoma o sɛ ne ba yare a ɔbɛhwɛ no o ɛgyina ɔno ara no so yie ama no ampa aba na mmom omie n'ani ne ɔbra ɛde si ani sɛnea ɛfata yɛakyiri namfo dodo ɛkyiri afikuo ɛkyiri atorɔ ɛkyiri ntoɔtoa ontumi ne ne yɔnko baa ɛntena hɔ ɛne no ɛnni sema aduasa mpo sɛdeɛ yɛɔyɛ a otumi ne ɔbra di asie no ne sɛ ɛwom wankɔ sukuu ɛne wanya sanodwuma biara nanso ofiri aseɛ edua mako ne nyaadoa ne nkuruma tontɔn nkakra kakra ɛde hwɛ ne ho ɛne ne ba ɛnyɛ yɛnko wɔsane yoyɔ ɔdɔkono ɛbɔ pusa ɛtontɔn ɛhwɛ ne ho saa bere yi deɛ na ne kunu akyiri kwan ayera koraa ɔkɔe bɛyɛ mfie na nie nanso na wɔnte ne ho mpopui biara afei ɛbaa sɛ n'abusuafoɔ hyɛ no sɛ ɔntumi ɛma no ɛntena hɔ saa nti ɛbɛyɛ a nka ɔnware okunu foforɔ ɔbaa ya ampene so wɔn agyina yi so koraa ɛka sɛ ɔbɔ so bio a ɔbɛyi ɔne wɔn ɛbɛtete abusua mu koraa anaasɛ ɔbɛwu adi ahyɛ wɔn bere aduru sɛ ntensere ɛbɛkɔ sukuu ne nyinaa mu no na wɔse ɛda so ɛhyɛ akwantu mu ɛnam yɛ amɔden mu nti na biribia kakra ɛwɔ ne nsam nanso wɔde ɔbaa wɔyɛ dan kɔhwehwɛ bɛyɛ dan akyiri kwan ɛna abusuani bia nso ampɛ mu a yɛdi kɔdaa na ɛba ɛbɛtɔ no so yie nanso yɛanwɔtwe a ɛnyɛ ɔbaa na awerɛhoɔ ɛkɔ ne tirim na n'abasɛm nso ɔma biribia nso emu n'aba mu asase yi so wɔtam din ɛhwɛ deɛ onyame ɛbɛyɛ afei deɛ ntensere nyini ayɛ akɔdaa fofofo a adwene nso ɛwɔ ne tirim
ohunu kasa pɛ na ofiri ase busa ne se kyerɛ kwan eno ya nso eto ne bo kyerɛ bibia mu fan ne sɛ nti wonyini kakra no de na da bi ɔka ne sɛ owie sukuu a baabi a ne si wo bia no ɔbɛkɔ akɔhwɛ ne se kyerɛ kwan ansa koraa na ɔde ne nsa ka adwuma bi ayɛ da bi a wɔtwewa ne ba didi awie tete hɔ edi nkɔmɔ no ɔbarima bi ɛbɛsee wɔn sɛ ofiri mmɔdemmɔ kuro bi a ɔfrɛ no anibere kuro mu ɛnura no nko a na ɛhɔ na ohunu ɔbarima bi a ɔfrɛ no bɛyɛ den ɛma no kraa no akyema ɛsane de sika ɛnam ne ntoma asini mmienu sɛ ɔba a wɔde ama no deɛ di wɔn adanseɛ sɛ ɔda so ɛte nkɔm kura ne mfonyini a na ɛka ɛnɔɔma no ho ɛda no deɛ sɛdeɛ hyɛ wɔtwewa afon mu ma na sɛ wɔhwɛ ɔbarima a wayɛ from mfonyini no mu na ohunu deɛ ɔnyɛ no ho koraa ɔtoo hɔhoɔ no edin kramo ɔtoo hɔhoɔ a ne din di kramo serekye no akonnwa kɔtɔɔ nsa ɛma no ɛnome ebisaa no nsɛm bebree ɔkwan a wɔde ɛkɔ hɔ sɛdeɛ ɛhɔ asetena te nyinaa ɔbarima nso ɛkyerɛ wɔn wɔtwewa ewura firi ɛhɔ sikasɛm no deɛ nanso hɔhoɔ no ankasa adwene ho ɛde ɛho asɛm ɛba ɛbɛhwii mu deɛ ɛmaa wɔn ani gye mmoroso ne sika hodoɔ a na ɛwɔ mu sika hodoɔ a na oyi ɛkyerɛ wɔn meka nyina ntensere nso wawie sukuu a na ɛsɛ sɛ wɔtoa na bisua so nanso ɔkae ba a emiri bi ɔhyɛɛ no ya na ɛda hɔ sɛ wowie sukuu na sɛ wɔntimi kɔhwɛ ne se akyiri kwan koraa na ɛnya adeɛ a ɔde ne nsa abɛsɔ adwuma bi mu sɛ ɔyɛ deɛ ma ɔde to na bere wɔ anim sɛ ɔbɛkɔ anibere kuru akɔfa ne se aba fie wɔyɛ no anigye paa efiri sɛ deɛ na efiri mmerɛte nsantene hwehwɛɛ no ɛne na aba mu ofiri ase di ho nkɔm adwuma ɔtɔɔ ntoma ne ntaadeɛ san hwehwɛ sika a ɛbɛhia no ɛkwan so nyinaa ɛde ɛka ho ahoboa no egyina mu saa na hɔhɔ a wɔde nkra ɛbrɛ wɔn no nso ɛda so ɛwɔ kurom hɔ nti ɔboa wɔn ɛkyerɛkyerɛ wɔn ɛhɔ asetena mu nsɛm yie ɛne deɛ ɔkɔ a ɛsɛ sɛ ɔyɛ nyinaa nti abusuafoɔ ɛyɛ ɔfɛn ɛtɔ so mmienu yɛ bɛyɛ da akɔntu no na ɛho behia sɛ bɛyɛ da no tu kwa awie nti ne bɛyɛ fɛ ne ntensere no afei de wɔwie sukuu nti ɛyɛ ntensere no de ka hyɛ ɛbatoɔ sɛ owie sukuu a na sɛ ɔmfa n'ani mmienu yɛ a ne hwene santam ehunu ne se a ɛnya deɛ ɔde ne nsa koraa bɛsɔ adwuma bi mu sɛ wɔyɛ nti ne ho behia sɛ ntensere de ne ho dom ɛkɔhwɛ ne se kofi bɛyɛ da akyiri kwa de ne ba fie ɛyɛ pɛ ho yesu asase so na kasa no ne mu da koro bi a ɛyɛ yaa nwɔtwewa ne ne ba ntensere didi awie a wɔte dwadua ase na ɔmo asogya a ɔmo ɛkɔm ho ɛhye no ɛhɔ ano bo nsa aberante bi anim santan ɔno ɛna aba bɛpie mu wɔ ɛyɛ ɔmo fie hɔ no ɔmo busaa ne kwan so ne namanneɛ ne ade na sɛ aberante no ne din ne kramo serekye na aberante no kyerɛ mu sɛ wɔfiri mmɔdemmɔ kuro bi so ɛna ɛreba na ɔreba no na ɔkɔhyia aberante bi efi no kofi bɛyɛ dɛn na saa kofi bɛyɛ dɛn no na ama no ɛyɛ amanedeɛ sɛ ɔba pɛ ho yesu a ɔmmra nkɔhwehwɛ ɛyɛ ne yere yaa nwɔtwe akyiri kwan na ɔmfa saa kwan so nneɛma no ɛyɛ dɛ ɛmfa ɛmmerɛ wɔ mo nti abere a ɔmo hu sɛ aberante no aba no na sɛ mfonyini koraa yɛ dɛ ɛka nneɛma no ho ɔmo kɔhwɛ mu na sɛ mfonyini no kyerɛ sɛ kofi bɛyɛ dɛn te ase na wasan so ayɛ kama paa wɔ mfonyini mu nti baasa no na te sɛ ɛbɔ ntensere hyɛ mmerɛ bi atwa mu sɛ obetumi ayɛ adwuma abere a ɔwie sukuu na de sɛ wɔn ne se akyiri kwan na sɛ kwan mu ada hɔ ntensoɔ ne nso afi kakra yɛ ho behia sɛ ɔno nso de ne ho dom na ɛkɔhwɛ ne se akyiri kwan ɛde ne ba fie ansa na ɔho deɛ ɛsɛ deɛ ɔyɛ nti yɛwie ɔfɛn tɔ so mmienu yɛkɔ ɔfɛn tɔ so mmiɛnsa ɛwɔ se ɛbɛwie nwoma yi mu a na ɔfɛn tɔ so mmiɛnsa na ɔse ntensere nkwanhyia a ɛdi kan ntensere nkwanhyia a ɛdi kan abusuafoɔ mekenkan sɛdeɛ kramo serekye ɛka kyerɛ ntensere ne oni no akwantuo no mu angora ama no koraa ɛsiane gyina lɔre mu ɛkyɛre nti no ɔduru baabi a na ɔpɛ sɛ wɔtena ase nanso nipa ahyɛ afidie no mu ma obiara ɛnya mu atenaeɛ ɔduru kuro bi a ɔfrɛ no sipi no ofirikafoɔ no gyinaeɛ ɛma akwantufoɔ no totɔ aduane ɛdie nnuane titira na ɛwɔ hɔ no bi ne ɛmo ɛne nam koose ne mako a wayam kafa no de kono tintinka deɛ na ɛnyɛ na ɛwɔ hɔ koraa
saa nnuane mu biara na ɔntensere kɔn deɛ nanso wanto bia ni saa ɔda kom ɔtɔ tintinka ne ɛmo a wanoa no bi di saa owie no ɔkɔsrɛ nsuo ɛbobɔ egu so ankyɛ koraa ɛna ofirikafoɔ no ɛbobɔ abɛn ma wɔn nyinaa ɛfoforoyɛ wɔn ho futuro sɛ ifuruban wɔhem a mfuturo wɔto ntasuo a mfuturo na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ebi nkɔ n'anum pii nti no ntensere twe duku bi ɛkata n'ano ɛne ne hwene no yempo ama ne ho antɔ no wɔahwɛ sɛ onipa ba egyina lorry mu ɛde ne nsa baako akura mu ya ɛwɔ so no biribiribiribiri a na ɛkyerɛ sɛ nkwa ɛɛde nti na twa ne na etwa sɛ ɔbɔ ne ho mmɔden ankyɛ bia ɛna ɔbɛto asukɛsie bi saa bere yi na abɔ bɛyɛ dɔnko oduru hɔ pɛɛ na osutwafoɔ no hyɛ nipa a wɔtete afidie mu nyinaa ma wɔn nyinaa esisi fam afei ofirikafoɔ no ɛka no brɛ ɛde kɔsi pampa no so ɛhɔ a ɛna ɔma nipa a wɔn mu nyinaa kɔgyinagyina kaa no ho ntensere a wɔhunu asukɛsie si da no ho firi aseɛ po biribiribiribiri a sɛ obi dumfo bi anso no mu a nka otwa ahwe nsuo no mu wɔde ahopoɔ saa kɔsi sɛ oduru nsuo no agya ntensere si fam no ogu hamkokɔ kɛseɛ baako ɛde kyerɛ san a ɛsan ne ho no asuo no agya hɔ de n'ani agye mmorosoɔ ɛha na ohunu sɛ ɔwɔ fufuo na maa bi nso ɛreka abeteɛ ɛnam deɛ na adane hama wogyafo kɔsane fufuo no ho ɛtɔ bi agye nam ehura aso hohoro no nsa twitwa bi egu ne bo deɛ yɛ no wakora ne sɛ ɔsan de ɛmɔde mo sika no bi ɛtɔ nam ɔsan dane akyire de maa no sedie mmienu na ɔhwɛ fufuo a watɔ no ɛnso no nti wɔde sedie no ɛsan kɔtɔ dɔko no ɛka ho ɛna ɔbɛka sɛ na ha setena bɛyɛ dampa o ɔma ne kɔ baabi kakra no ohunu sɛ mmaa bi nso ɛɛtɔn adwene nam ntwaboa mmɔnkɔ no de keka ho pii ɔsane ɛtɔ bi ɛkɔpa tena baabi awie a anka dompe baako mpo ɛwɔ hɔ ɔmenyɛ anya ba nti na ato no ne nna nti ɔpa twere dua bi ɛyi n'ani so kakra ɛyɛ sɛ de ni ɛkɔ san no ofirikafoɔ no ɛbɔ abɛn ɛma no bɔ pitiri ɛnyaneeɛ oduru hɔ no na wɔn nyinaa foforo ɛgyinagyina mu nti ɔno nso ɛforo ɛhyɛn no ɛkɔgyina n'afa ankyɛ koraa ɛna afidie no ɛtuiɛ wɔnante ya kɔsi sɛ no nan bɔɔyɛ ankyɛ koraa na obɛduru kuro bi a wɔfrɛ no kasaa mu ɛha na kwan a wɔfa so de kɔ abɔkɛɛ no yɛ dɛ ɛda wɔyɛ ntɛm esi fam etua aka adeɛ ɛyɛ asa ɛkwan no nso ɛware ɛna lɔre nso a ɛkɔ kurom nyinaa nso atutu ɛkɔ ɛdada afei na ato ntensere ne adwendwene aduane deɛ na onyaa bi adi ne kwan mu amee dabere na ɔhyɛ ase esusu ho kasa ha ɛyɛ kuro bi a ɛso biara saa ɛna aha adan no nso ɛyɛ afaafa wɔde ɛsrɛ na akuru soɔ adan no ɛna efie kakra bi nso na yɛ atwa hye a apono ɛda no na deɛ ɛte saa mpo na sɛ ne ni deɛ ne deɛ no odi mu kurom hɔ no wɔtena hɔ a kɔsi sɛ owia ɛkɔtɔɔyɛ wɔte hɔ saa no sɛ na nipa bi ahunu abɔ ne ho pɔ asie na ɔpɛ sɛ adeɛ sa na wayɛ no deɛ ɔbɛyɔ wɔtena ase dwene kakra no ɔfa nnoma ɛkɔpun amantwɛ baabi ɛhɔ na ɔyɛ n'adwene sɛ so wɔnyɛ baabi a ɔbɛda no deɛ ɔbɛda hɔ anadwo no wɔte hɔ saa no mmarima baanu bi a wɔn ɛbaa ne nkyɛn ofiri aseɛ no edi nkɔmmɔ ɛsiane sɛ na wɔte twi kasa no nti no wɔte deɛ ɔkan no nyinaa fain obusaa no deɛ ofire ne deɛ ɔkɔ na nante seɛ owie ne nsɛmisa no ɔka ɛkyerɛ no sɛ ɔma wɔn nkɔ fie nkɔda na saa adeɛ kye a ɔtoa na kwantuo no so ntensere a wɔnim nipa yi mu tiri mpɔ no sɔre dwondwondwondwon di nkɔfo no akyi no mu kɔ fie ɔkɔ wɔ n'anim kakra no wɔde ne kɔwura efitwa hyia bi mu amonum hɔ a na ɔka aprontum sɛ ban dura wɔduru hɔ no yam hye no ɛyɛ bafua efiri sɛ ofiri ase huhunu no ma bi a efiti bra a wɔwɔ no ohunu saa no bi kura ada enipa no mpe ti kwankora mogyahye ne koronoba yɛn nyinaa nkamfuwa no abosom nyinaa bi ahyɛ ɛhɔ ma ɛna ase kan pia kuma nso ɛwɔ hɔ bi ankyɛ koraa ɛna mmarima a ɔbɛfa no baako ɛbɛtam no ɛde no kɔ ɛdan bi mu de yiwan eyi ne tiri ho nyinaa ɛsan de ɛnwo nso ɛfɔ ho owie yɛ no ɔde ne kɔtena akonya fufuo bi so ɛwɔ dan foforo bi mu ɛhɔ a na oyi ne ntoma de kyekye bi a wɔde anu kuntunkrum efiri ano wɔte hɔ saa no na nipa bi a wɔwɔ dodoɔ besi edu yɛ adɔso sisi wɔn asene
na wu na gugu wɔ n'ase de dwom to ne nsambu bi twa ne ho hyia ntensere na nu atu atɔ ne nsam yi a ohu de ɛba no so yi tena ho kom esi ne tira sɛ bɔ mpa yɛ sɛ Awurade ɔpɛ na ɛnyɛ hɔ adeɛ baako a kremosrekyi de kyɛ ntensere ɛwɔ bere kakra bi odi no pɛ wusu no German kasa a wɔkyerɛ no ka nti na saa kasaafo nso kasa akasa yi bi nti na sɛ ɛkyerɛ so dane sɛ den koraa na wɔte deɛ wɔka no baako maako ogu so ɛto nwom ɛsafa ne ho saa no abrewa posoposo bi ebegyina nim agyina ni ɛhwɛ ne kum ɛka sɛ German yɛn bosom kopo anya nipa a ɔte akɔ wɔahwɛ ne widie mu fɛ emu sɔkye te sɛ ɛwo ne ho tua atua no owie kasa no wɔde dadeɛ hankra bi to ntensere kom mu egya ne hɔ kɔɛ wɔnu baabi a ɛna ɔbarima a wɔsi pere bi nso ɛbaa ne hɔ okura bɔha sekan na bi ahyehyɛ mu ɛna wɔgyina ntensere no mu ɛsere kakra afei deɛ na ato sɛ bere no anya adura ne sa efiri sɛ deɛ otwa atoɔ ɛbɛsrɛ ntensere no ɛka sɛ ɔbosomfo pɛɛ mu no ankasa nam kwan so ba na sɛ obeduru pa a obɛfiri ase adi dwuma no saa bere deɛ na wanya apaaba ɛhe na wodwane afa na nipa bebree nso a wɔtwa dan no ho ahyia yi ɛhe fa na sɛ wonya kwan po a ɔbɛfa barima ɛde ne titu wiem wɔ so ɛka sɛ ɛbɛwie Nyankopɔn na enim nipa bebree firi ase epu ba dan no ho ewom na ɔnkɔɔ hɔ deɛ ɛna wohu deɛ ɛba nso deɛ nanso na wohu sɛ bibi ɛkɔ so abɔnten hɔ ebinom hyɛ ase pempem pono deɛ yɛ den ɛma wɔn a wɔwɔ fie hɔ no mu baako ebusa sɛ ɔbosomfo no aba na ɛma afoforo ebua sɛ aka kakra yɛ ma nipa no nyinaa de abufu ebu bum konfikyire yɛ deɛ ɔkɔyɛ deɛ ntensere ntimi ɛnhu ntensere hu saa no wɔsɔre ntɛm twinkyini fie hɔ nyinaa baabi ahwehwɛ hɔ sɛ obenya biribi kakra adwane afa baabi a ayɛ petee ɛka ketewa bi na ɛda hɔ a ɛho ɛwɔ ɛkwan kakra a obetumi ɛdɛ afa mu na ha na ntensere ansa ɛbrɛ ɛtwe ne mu ɛhɔ na obrɛ ne mu ase ɛtwe ne mu tan ewura ayɛ ɛyɛ sɛ na ni da hɔ a nka wontumi enwura saa ɛka ne mu nso ne nipa no nso bi afiri ase ɛsan ɛba fie hɔ nti na etwa sɛ wɔyɛ ne ntɛm ogu so saa na ne ti ewura mu ɛna ne mati nso ebi suo na ne masene mu afi wɔtwe ne mu hwiri sɛ atwere esi akyire ne tiri ho ne nsa ho ne kotodwe ho na aworo so ikɔ nanso ɔbɛyɛ ne dɛ asu ɛfa kramo wɔsɛ ne kyɛ osi abɔntene pɛ no wɔsɛ kɔtwe mamnwae ɛhɔ a na nwura mu sɛ santan wɔnam twitwiri mu kura wɔnte ɔkɔɔ n'anim kakra no na ɔte sɛ wabere deɛ nanso ɔtoto ne ho ase a anhwɛ nipa no bɛba hwehwɛ n'akyiri kwan asan akye no ɛde no akɔ adeɛ bɛyie ankyɛ koraa ɛna okohu no pantan bon bi a nwura fu atui ano kakra ɛha ɛna esane ɛhyɛn a na apae no nti no ne tiri ɛyɛ ehunu ekohuntae mu afei na ɔbosomfo firi na kura aba ama nipa no nso abɔ ahyɛ ne fie hɔ ɛhɔho a ɔde ne bɛyi apae no ɛwɔ he ɔkɔɔ adeɛ nkyɛn na anibere aba yie paa ɔhwehwɛ fie hɔ kakra no wɔahu baabi a wodwane ɛfaeɛ odi nanam akyi mekan na kuro no ho nyinaa ayɛ nya wɔde atuo maa mpea ne aso ne ade ɛtaa ntensere wɔde mmirika mu adin egu mu kɔf twam ɛfa baabi a na ɔhyɛ hɔ ɛkɔ wɔ n'anim ɛkakra ɛsan ɛbɛfa ɛbɔn a na wɔhyɛ mu no ano wɔyɛyɛyɛ wɔantere ho popo bi abiem no saa bere de na adeɛ ɛyɛ akye nti wɔde aniwuo ne awerɛho ɛsan ɛkɔ wɔn fie sɛ wonya obi edi edue wɔn bosom no wo sɛ wɔanya obi o obia ntumi ɛnkyerɛ ntensere nte nka sɛ adeɛ ɛyɛ akye no ɔtwe ne tiri ɛhwehwɛ hɔ nyinaa ohunu sɛ ɛhɔ adwo no wɔyɛ nwanwanwanwa edi ne tiri ebu nwura ne mu ya wonim deɛ ɔkorɔ wɔnam hɔ saa no mpofirim ɛna okosi ɛyɛ lɔre ɛkwan bi mu ɛbɛne no wonyam ne nsa egyinaeɛ nanso na wɔhwɛ wo damfo tiri ho a ayɛ kɔɔ ne ntaade atete ne ade na ofirikafo no esusu sɛ ntensere ewudifo nti na wɔn pɛ sɛ wobɛgyina nanso ofirikafo na mpɛ sɛ wobɛgyina ɛna ntensere sɛ he ne ha otumika ko gyina kwan no mu sɛ ofirikafo no betwam pa a wɔmfa no deɛ nka onku no prɛkɔ ɛhɔ a na ofirikafo no egyina kobisa no deɛ nti a ne ho ayɛ basabasa saa ɛha na ɔtoo ne bo ase bɔɔ na ma ne hunu nyinaa ɛwɔ German kasɛm mu obia wɔte ntensere asɛm no esuroe
ɔmaa no baabi ɛtenae ɛwɔ lɔre mu ɛma lɔre no ɛtuiɛ kakra wɔde ne bɛduru Gumbe de wofiri a na wɔkɔ Abɔkɛɛ no ɛhɔ a na oyii no esiiɛ ansa na ofirikafoɔ mama ɛbɛkɔ no na wɔhwɛ ntensere tebea na ɔwɔ mu a na ɔyɛ no mmɔbɔ nti wɔde no ɛkɔhyɛ ɔno ara ne maame nsa ɛnam sɛ ɛhɔ na ofiri de abusuafoɔ ntensere nso ma no ntensere nkɔnhyɛ di kan no ɛno nso de aba awieyɛ tie ɛtoa so de akɔ ɔfa ɛtɔ so ɛnan na ɔfa ɛtɔ so nan no atifi asɛm no ɔsɛ ntensere anya dabre ntensere anya dabre ɛma wɔde mfi sɛ ntensere kɔpie ɛwɔ kuro bi mu ma afei deɛ nkɔmɔ de no ɛyi apae ɛma ne tiri yie ɛma wɔtumi adwane awa pii sisi wɔ Gumbe asase so nti yɛhwɛ deɛ no nso ɛkɔɔ so wɔ hɔ ntensere anya dabre nkɔ ntensere aba abɛduru Gumbe a sisi deɛ ɔwɔ maame Fatima a wɔyɛ maamani no nsam Gumbe yɛ kuro a ɛso kakra a emu akyɛ mmienu nipa no bi ɛyɛ nkramofoɔ ɛna ɛfa aka no nso ɛyɛ Germanfoɔ ɛsiane sɛ nkramofoɔ no yɛ nyame afiri nyame nti no na obu wɔn ho ateneneefoɔ ɛkyɛ na abosonsomfoɔ no na ɛnam wɔ ne nyamesom nti wɔate wɔn ho akɔ akɔkyekyere wɔn kuro ɛna abosonsomfoɔ no nso ate wɔn ho egu baabi maame Fatima ɛfra wɔn a wɔfrɛ nyame no mu bi na ampa wɔhwɛ ne suo a na ɛfata saa ɛfiri bra ntensere bɛka ne nsa no wangoro ne ho koraa na wɔsɔre anɔpa a ɔnoa nsuo edi miamia no ɛsane noa bi ɛma no edi anɔpa biara na ɔma no koko ne maasa ɛtɔ da bi nso a na ɔma no otoo yɛ aburo a wasi ahugu so de aka abeteɛ wɔtaa di no anɔpa awia nso ɔma no bayere fufuo anaasɛ abeteɛ anumere nso ɔtaa ma no fufuo odi hɔ bɛyɛ bosome no na wate apɔw asan n'ani nso akokwa efie hɔ yie ama obia nso apɛnten nsra asɛm ɛsiane sɛ wɔni baabi a wɔde ɛbɛda maame Fatima asenti no na wɔne maame Fatima ɛkɔ afuom ɛkɔboa no adwumayɔ wɔde ne saa de saa afei de n'ani akokwa obia ɛwɔ kurom hɔ na asuo kɛseɛ bi nso ɛda Gumbe na adwene nyɛ na ɛwɔ mu koraa nanso na obia ntumi nyɛ ho adwuma papa na nka mpɛ sɛ wɔyi ɛnam no bi atɔn na ntensere nso ɛwɔ sukuu mu no teacher bi ɛkyerɛ wɔn sɛdeɛ wɔde asaawa ɛnwono asɛw nti ɔbaa ha no wɔhunu sɛ wɔdi saa adwuma yi a ɛho bɛba mfasoɔ paa ɛde ama no nti wɔne maame Fatima ɛsusu ho anokwa wɔntumi ante aseɛ sɛ asuo yi da hɔ a wɔdi mu nam a ɛyɛ yie nanso kuromɔfoɔ nso ɛdi ɛnamkɔm ɔdwene ho sa no wɔde kɔtoo maame no anim ɛma no kyerɛ aseɛ sɛ anka ne no na nipa bi edi ho dwuma na da bi ɛbaa sɛ osuo no ɛfa nipa nan prɛko yɛyi bɔ wɔn ho ɛma wɔto adwuma no twene koraa nti sɛ wɔhwɛ na wɔbɛtumi a obiara nsi ne ho ɛkwan ntensere de sika kakra na ɛwɔ ne nkyɛn no kɔtɔ asaawa efiri ase ɛyɛ asɛw kɛseɛ bi ofiri aseɛ no ɛyɛ onyanamfo bebree ɛma wɔtaa bɛtenatena ne nkyɛn ɛtɔ da nso a adi nam pee mu no a ɛba ɛbɛhwɛ deɛ ɔreyɛ na ɔtwe mmiri no bi akyiri no owie ho dwumadie nyinaa ɛpɛ sumpi egugu ano etwa ahyiaeɛ afei na ato no ne adwuma ɛsiane sɛ na nipa abɛtena hɔ adi saa adwuma yi bi pɛnti no nsuo no ano hɔ pɛɛ ɛna n'akodoɔ bi esie saa akodoɔ yi ɛna na ntensere tena mu adi ekoyi nam da edi kan no deɛ anyɛ nkɔsoɔ papa nanso yei ama no ɛmpa aba adeɛ kyeeɛ no wɔsane tia ne ho aso na ɛda no deɛ nam a wɔde ɛba afiri na ɛnyɛ agorɔkoraa maame Fatima ɛtɔn bi ɛma wɔdi bi de nkae no so ɛkɔkyɛ adinam ɛdi bosome mmienu deɛ na obiara ɛni kurom hɔ a na wɔnim ntensere nipa firi mmea ba ne nkyɛn adwento ɔpɛ nipa bi ɛka ho kyerɛ wɔn ɛho adwuma ɛne wɔn ɛyɛ mfitiaseɛ no deɛ na wɔnya bi nanso ɛyɛ kakra no ɔba ɛma no ɛboro so wɔyɛ obi a na naso ɛyɛ hare nti ankyɛ koraa ɛna wɔte nwera kasa no
Gyama kasa no na esane ne nyansa dodo ne ne nipa donti kromofo nyinaa ehyia na afei de ɔmo frɛ ntensere ɛma no so betena mu etie asɛm ne bi. Mpanyinfoɔ se ɔhɔhoɔ ni akasɛkasɛ nanso ehunu baabia. Ntensere ayere ne ho deɛ ɛyɛ den ɛyɛ adwuma no sɛ na ɔwɔ deɛ na ɛkɔ so ɛwɔ kurom hɔ no ɛne sɛ nipa bi asɔre atie adi nam a sɛ ɔmpɛ no nti wɔpɛ sɛ wɔyi no efiri hɔ ɛde ɔhɔforo ɛba ɛbɛsi n'anan mu. Ɛna wɔn mu binom ne atitire no mpanyinfoɔ no se ɛhe ne ha. Asɛm bi ani hɔ a ɛkɔ so wɔ ha a ɔmmɔ ntensere amanneɛ nanso yie deɛ wɔde sumaa no koraa. Ɛnyɛ yie ɛna da bi anummerɛ adi nam ɛfrɛ no ɛde ne kɔtena baabi ɛwɔ ɛdan bi mu. Ɛha yi deɛ efiri bere a wɔtaa kɔɔ ne nkyɛn no ɔmfrɛ ne hɔ da. Ɔmaa no aboa nwoma ɛtena so efiri aseɛ bɔɔ no deɛ ɛkɔ so nyinaa mu amanneɛ. Saa bere yi deɛ na mpanyinfoɔ bɛyɛ baasa bi tete ne nkyɛn deɛ ntensere tena ase komm ne wɔn esusu asɛm yi ho yie maa no adwene sɛdeɛ obetumi. Na adɔnyɔfoɔ no mu ɛfa kɛseɛ yɛ ntensere namfo nti anadwo no a okohyia wɔn ne wɔn susu ho. Ɔmaa wɔte aseɛ sɛ wɔne adi nam nka mmom nyɛ fua na sɛ adeɛ bi mpo na ɔreyɔ na ɔmpa a ɔnkɔ ne nkyɛn mfa ho ahiasɛm nkɔnkɔto n'anim. Anokwa nipa yi ne no antwetwe so ankɔ akyiri koraa na anadwo no a wɔne no sim kɔ adwina mfie ekohyia mpanyinfoɔ ne no maa biribia ɛkɔ so kama. Adeɛ kyee no mpanyinfoɔ no de nantwie a wɔte apɔ eyi sraha ɛma kurom hɔfoɔ nyinaa. Na wɔn goro ntensere ho koraa sɛ atenankonnwa ahyia a wonya no akyiri. Na saa bere yi deɛ na wɔhunu sɛ ontumi ntena ase koraa. Nansa yi ntɛm deɛ ɔman no mu adwodeɛ nanso wɔsɛ ɛyɛ furubɔne wɔ ya na anim sɛmasa. Mpanyinfoɔ no da so ebu mmeranteɛ no animtia. Yie ma basabaesɔre no ɛsane nyane nanso saa bere yi deɛ ntensere ntumi anyina ano. Mpo wɔtetee ne hunuhu sɛ wɔpari sɔ wɔn mu a ntensere na obedi kan ayi no ɛwɔ hɔ. Saa asɛm yi deɛ maame Fatima na ɔte ayi no asutire. Ɛhɔ ara na wɔdwene ho huu sɛ sɛdeɛ aba no ɛbɛyɛ nyinaa. Sɛ wofa ha na wobɛhwɛ na nipa gyinagyina ha kuokuo nso wohunu deɛ na ɔreyɛ. Kokoom na da so na wɔhyehyɛ hɔ na wɔkeka nsɛm baako baako. Adɔnyɛfoɔ no agyi bum anadwo bi no. Hwan fie na wɔde wɔn ani kyerɛɛ? Ɛnyɛ maame Fatima hɔ. Ntensere tee wɔn ho popoɛ pɛ na odwane kɔhyɛɛ pata soɔ. Obutuu fie hɔ bibiraa no wɔanhu hwee no ɔdane wɔn ani akyerɛ adi nam hɔ mpanyinfoɔ no. Wɔnte hwee sɛ poo kee kaa saa ɛka esuo ne adeade ho. Odi adwuma no wɔ anadwo mu nyinaa ne ade. Ntensere yɛ nwanwa esi fam kɔka kyerɛ maame Fatima a saa bere na wogyina adi hɔ a na ne ho ɛwoso biribiribiribiri sɛ ɔrekɔ no na ɔtena hɔ a obeku no. Nkradie no ɛyɛ tiawa. Kuro no esua ɛna adɔnyɛfoɔ no nso atu ɛhwanyan mu ɛmmaa nyinaa yɛ nti wɔgye Fatima ntoma ɛhyehyɛ ne ho sɛ aberewa bi a ɔrekɔ baabi soɔ ɛde poma tententen bi ɛhyɛ ne yafunu mu. Anokwa sɛdeɛ wɔyɛɛ ne ho no obiara antwi amɛn no koraa na nka mpɛ sɛ wɔbisa no asɛm. Wosii nhanoa no ɔde mmirika mu yɛ den egyina mu ɛde ne ho ɛdɔ mu ɛkɔɛ. Nti abusuafoɔ ɛka ntensere anya dabere na aha na ɛde besi. Ɛnam sɛ baabi a ntensere kɔpie wɔ Gumbe asase so na ɔne maame Fatima te no ɔhyɛ ase sɛ obeyi ɛyɛ asɛw ne ade. Afei deɛ otimi bɛtɔn nam ne ade. Na ntensere ho bɛyɛ ahi ne ade. Afei na nkɔfoɔ kurom nyana ɔmbɛgye ne kra ɛde afiri ne nsam nti ɔne Fatima di nkra tiawa ɛma odwane de ne ho ɛtɔ mu. Nti abusuafoɔ yɛduru ɔfa a ɛtɔ so ɛyɛ enum. Wɔsɛ ɛsere so akwantuo. Ɛsere so akwantuo. Ɛsere so akwantuo. Mekenkae. Ntensere nam no okopie firi ɛsere bi so. Ɛhɔ nnua ɛyɛ ntiantia. Ɔto n'anim hwɛ n'anim tentenso a deɛ ohu ara ne ɛsere pradadaa. Sɛ obi nam so saa na sɛ wɔni nsuo di a na te sɛ adeɛ ayɛ no. Efiri sɛ etumi ba sɛ wotwa bɛyɛ borɔfo kwansini du kwan a wohunu nsuo ho koraa. Ntensere nim asase so. Ɛne wɔn siesie ne ho antwɛ saa akwantuo yi. Ɛna mfiri a wɔamfiri ha ahogono so no nti no.
n'ania na wɔde akyerɛ baabi akwa wɔnim baabi a ɔnam enim baabi a ɔrekɔ wɔte kyerɛkyerɛ na wɔyɛ amem wɔgye di sɛ gyamanatamfo no na da so ɛrepam no yie ma ntensere etu no kwan no anadwo nko a ɛnam sɛ mmorɔba ne nuaba ɛnyɛ na ɛwɔ ɔsere so hɔ nti no ne titiri na ɔpɛ bere ama no ammerɛ koraa sɛ wɔhɔ a na wakɔkɔ pie nsuo so no wanom biara yie na ɔbɛsi bebree nso ɛwɔ ne kotokuo mu ɛno nso ɛboa no yie ɔfa saa ahohia mu bɛyɛ sɛ ɛnanum da bi awie a wɔte dua bi ase no wɔte ne dua dendenden bi paa wɔ n'anim tentensoɔ afei na ɛɛbɛn deɛ ɛwɔ no paa wɔtɛn na so etii no na emu ɛnyɛ ne dɛ ɛte sɛ deɛ nkraman bɛyɛ sɛ aduonum aka bɔ mu ɛɛpɔ so ɛna ntensere sɛ na ɛha deɛ nkraman ɛɛba abɛpɛ dɛ ɛwɔ ha wɔhwɛ a na ɛɛbɛn deɛ ɛwɔ no paa ɛhɔ a na wɔsɛ mentena mfonfon ho ma ne mɛda no me kwaeɛ amono mu hɔ a ɛna wɔde n'afuru ɛka dua a na wɔte ase no ɛkɔbutu esu kom ankyɛ ɛna ohunu sɛ sakraman a wɔn dodoɔ ebesi edu abɛgyinagyina dua no ase na ebinom nso agyene wɔn ani ɛrehwɛ ne soro hɔ na ebinom mpo ɛde wɔn se aka dua no a wɔn ɛrehwɛ nso na ntensere ɛwɔ dua no so hɔ nyinaa na ɔrebesi ɛnyɛ yei ɛna ɔto ntasuo ma ne kugu baako apampamu na kyesɛ watete ne pasaa ohunu saa no wɔyi bisene bebree egu n'anum sɛdeɛ ɛbɛyɛ ntasuo bɛdɔn so ɛwɔ n'anum efiri aseɛ ɛtoto ntasuo no ɛma deɛ ntasuo no bi bɛso ne pampam bia no na etwa sɛ owu ɛyɛ saa ma no kɔkaa baako ɛdeɛ na ɔpɛ biom ofiri hɔ no ɛde n'ani kyerɛ anim tentensoɔ ɛkɔɛ wɔtena hɔ a ma wɔnunu ɛdwoyɛ ansa na wɔsi efem saa po yi deɛ na anka ntensere ɛmpɛ sɛ wɔbɛfiri mu ɛsane nnuane a na onya no ho nti no nanso no deɛ wɔhunu sisi na akyerɛ no sɛ odi aduane akyi ɛtena hɔ a deɛ ɛbɛba no ɛnyɛ koraa ɛhefa no mfa n'ani nkyerɛ bio ɛhɔ a na wɔgyene n'ani ɛhwɛ owia kum ɛdane n'ani ɛfa apueɛ nante anadwomu nyinaa ɛsane deɛ ne wɔhu nti no wɔana adukurom bio na emum dua so a na ɔtaa ɛda na kwantu mu no ohunu nneɛma pii a ɛyɛ nwoma nanso ɛbrɛ na ɛma no kwae ɛma ne nka mu nsɛm nyinaa yɛn nyinaa mu no kasakoa na ɔtaa kan ne sɛ owu awu nkwa bea a wakɔduru yi deɛ na asetena ayɛ den ama no nsuo ɛni hɔ ɛna nnuan ba na nka ɔmfa ɛnyɛ hwee wɔ srɛ so hɔ no afei deɛ ohu bi koraa ɛtɔ da na owu ayɛ ntensere akɔ no sɛ wɔdwene sɛdeɛ wɔnenam hohunu yi saa ɛne sɛ ɔbɛhyɛ akɔmfo anaa sɛ ɔbɛfuru dua bi na wɔgya ne ho aba abɛhwe fam na wɔwu ne nka ne yadeɛ a ɔnam mu nyinaa to betwa ne nka mfasoɔ koraa yɛ dɛ ɛwɔ so wɔte hɔ ɛredwene saa no adwene bi ɛbɛsi ne tirim ma ne kaa sɛ onipa wanwu a onim deɛ ɔbɛnya nti ɔbɛpem so ahwɛ de bi pii firi mu ayɛ dɛ aba wɔnam hɔ saa a ɔbɛhwɛ na akɔpie aduaba bi so ɛba saa na wɔdi kakra ama ahoɔden so aba ne mu na watoa na kwantu no so a wonim deɛ de no ɛkɔ akɔsie no so ntensere yafunu ayɛ hatahata sɛ krataa ɛsɛne nnuane a na wonya ɛni nti no ne tiri afu agu ne kɔn mu sɛ sɛbe ɔbɔdamfoɔ ɛna ne ho fi nso akɔ akate sɛ akatim saa tibea yi ɛna na ntensere wɔ mu ɛwɔ ɛsrɛ so hɔ wɔnam nam no okopie efiri ɛpo foforo bi mu ɛha ɛnte sɛ deɛ na ɔwɔ mu kane no emu ennua ɛwoware ɛna fofowa nso ɛwɔ mu nkakra ankyɛ koraa ɛna ɔkɔ ekopie ankaa bi so yie ma no hunu sɛ wɔne akura bi ntam kwan ɛnware akɔma bi nso ɛdaseɛ nanfo afu atua kakra ɛhɔ a na ɔkɛseɛ ne hu hantwo wɔde kɔma ni brɛ ɛforo ɛtete ebi edie afei na ato baabi a ɔbɛda ɔmfa ahoɔden a wɔnya yi ɛnkɔ n'anim kakra ɛnkɔhwehwɛ akura a waso daeɛ no ho ahu na sɛ wɔka sɛ wɔtena ase nso a ɔbɛyɛ den wɔnyagya saa nsɛmisa yi ɛna ɔhyɛ ase ebisa no ho akyire yi wosi gyinaeɛ sɛ ɔbɛtete ankaa no pii ɛde akɔ n'anim ɔkorɔ no ɔte twerada wɔ n'anim ntentensoɔ
wamfa yi anya na asɛm ɛkɔ ne kwan. Saa bere yi na ɔbo epu ano. Nso na dua tententen bi esi ne nkyɛn paa. Ɛhɔ ara na ɔsɛ me werɛ emfiri sakraman asɛm no. Ɛhɔ ara na ɔyɛ ntɛm ɛforo ɛkɔtena dua no nkɔn mu. Wɔnane n'ani hwɛ a trɔmo kakraka bi a n'akyirinwi asɔre serɛn na ne mɛn grɛn ɛna ɔbɛgyina aseɛ yi. Ɛna ɔsɛ anɔkwa menyame a ɔdi m'akyi so paa. Sɛ mamforo dua yi a anka sɛsɛ mayɛ funu. Wɔgyene n'ani ɛhwɛ n'anim kakra no. Ɔhwɛ sɛ ɔfoforɔ nso afuntum mirika ɛreba deɛ wadi kan abɛgyina hɔ no. Nanso prɛko pɛ ɛna ohuu sɛ deɛ ɔdi akyire bae no apampam ɛrehwie mogya waa. Nti ntensere huu sɛ ɛyɛ obi na ato saa trɔmo no tuo. Ntensere na wabɔ saman wɔ dua no so hɔ yi. Ɛhɔ ara na ofiri aseɛ trantran mu ɛwɔ dua no hɔ. Sɛ ebia nka ɛbɛbɔ mmoa no hu na nka ɔmo adwane akɔ. Sɛɛ na afei koraa na wɔsɛɛ n'asɛm. Mmoa no mu baako adi n'ani ɛkyerɛ no wɔ soro hɔ ɛporo ne hwene egu ne so. Amonom hɔ a ɛna nsuo bi egu ntensere ho ɛwɔ dua no so hɔ. Kwansima ɛna ne ho firi aseɛ ɛyɛɛ ne hene te sɛ deɛ gyama. Apea paa ɛna wahu ɛde agu ne so. Ofiri aseɛ de ne nsa baako adwiri ne ho nanso na ɔyɛ kwa. Afei wɔde ne nsa mmienu hyɛ aseɛ titii ne ho ne ade. Afei deɛ na wɔgye ne ho a na ɛngye. Nti pere a na ntensere ɛrepere ɛwɔ dua no nkɔn mu hɔ. Ankyɛ koraa ɛna abɔfo a wɔrepam mmoa no ɛbɛfiri hɔ agye ne tuo de foa baako yɛ a mogya ɛrepram no ɛmaa no emunu ɛhwee fam. Ɛkoro a bɔbɔ anka no de mirika emu ɔden ɛhyehyɛ so adwane yɛ a wɔahu n'akyiri kwaa koraa bio. Afei deɛ na ntensere ntumi ɛnyɛ ne ho hwee. Nti ofiri dua no so ɛte ɛbɛhwee fam ma n'ani so ɛbiri no. Abɔfo a wɔnhu no na mmom mmoa no ana na wɔn ani adi wɔ n'akyiri no tee sɛ biribi firi dua no so aba abɛhwɛ fam. Yei ma otu mirika tɛntɛn ɛkɔhwɛ ade korɔ. Wɔnkɔ hɔ a onipa na wɔda hɔ a wɔayɛ hagyaa yi. Ɛhɔ a ɛna ɔmu baako ɛhwɛ ne bɔtɔ mu ɛyi toa ketewa bi a aduru bi ɛwɔ mu ɛde bi sosɔ n'ani so. So a ɛsɔ n'ani so no sɔre a ɔsɔre tena ase ɛyɛ bafua. Ɛbaa saa no obisaa no ɛmaa no bɔ no nante se nyinaa. Ohunu tebea a ɔwɔ mu no ogyaa aboa no hɔ ɛtam no ɛde ne ɛkɔ fie ɛkɔ wɔ n'akuru ase ansa na ɔreba akyire yi aba abɛhwɛ aboa no ho asɛm aka. Nti abusuafoɔ ɔfɛn ɛtɔ so enum so na yɛde aba bɛgu yi. Ɛyɛ ɛsrɛ so akɔntuo. Yɛtoa so. Abusuafoɔ yɛduru ɔfɛn ɛtɔ so nsia. Na tifi asɛm wɔ se asɛnkɛseɛ ɛbaa frankaa nsi so. Asɛnkɛseɛ ɛɛba frankaa nsi so mekenkae. Akura a ɔde ntensere aba so yi nsu biara. Nanso ɛso asetena ɛyɛ ahomete sɛ biribi. Nnipa a wɔwɔ ha no etirim wɔ asɛmpa yie. Nanso no ɛnam mmoa kum bebrebe nti na ma ɛhɔ ɛbɔn bere biara. Nam ne aduane deɛ wɔmfa nyɛ hwee. Abɔfoɔ no adaworo ma wɔtumi ahwɛ no ama ne ho ayɛ den. Ne nan na ɛfiri kyiriɛ. Nso afei de atoa kama. Ntensere nso kyerɛɛ wɔn deɛ ofiri ne nanante sie nyinaa. Yei nti ɔsrɛ wɔn kwan sɛ ɔbɛtutu so. Wofiri ha kɔ soko a ɛnyɛ yera kwan biara. Nti ogyaa no kwan ɛka ɛde susu sɛ ɔkɔ na so wɔahunu no si a ɔnsan mmra ɛne wɔn mmra ɛmɛtena. Ankaa a mmoa no ɛbɛhyia n'aseɛ no ho na ɔrekɔfa. Nti ogyaa no kwan ɛde ne sie timpɔn mu. Ansa na wɔresan no n'akyiri. Ɔpanyin baako ɛkyerɛ no sɛ ɛhɔ gyaasehene ɛyɛ ɔne wɔfa. Nti sɛ ɔkɔ na ɔbɔ ne din sɛ pesukuo a ɔbɛsiesie no kama. Sɛ obi nam ɛsrɛ so na ohyia obi na obisa ne sɛ kura a ɛda n'anim no kwan ware. Na sɛ ɔka sɛ nware bi a ɛsɛ sɛ wɔn nua ne fa ne sɛ wɔduru a ne sa. Obu akwansi num ɛkwan ne basafa bi pɛ. Ɔnante firi anɔpa ɛkɔsi anummerɛ ansa na wɔduru sukukuru mu. Ɛha adan no ɛyɛ ne nwoma sɛ biribi. Efiri sɛ ofiti nkwantia pɛ no
ɛka kakra bi sɛ wɔsan n'akyi osusu sɛ ɛhɔ adan no nyinaa ahyehye wɔde dɔteɛ na asie ɛna wɔde dɔte koro no bi nso atare so ɛna wɔde sɛbe nantwibini akwa so yi ama ɛso ayɛ dendenden a sɛ nsuo tɔ gu so a nka no koraa sɛ wofa ne hyehyɛ mu a na ɛkɔwie sɛ sementi de ama no ansa ne yɛ kurombɔfoɔ ne gye a na agye ɛnam ayefuru bi a na ɔrefa nti wohunu hwee sɛ ntaadeɛ si funu ban ɛna ɔreka ntwene ɛto nnwom ɛfa ɛho ɛna ntensere bɛka sɛ sɛnka kuro no ahye a nkahafoɔ ani ɛnyɛ saa na no si pɛ na osi mu pampampampampampan ɛkɔɛ soko yɛ kuro bi a ɛso ɛna ahɔfoɔ nso edi wɔn ho ni wɔn mmɔnten yɛ pradadaa a adan nso yɛ twɛhyia wɔde wɔn kasa deɛ ɛde sɛ nkuro a edi kan a wɔkɔ so a ne sa ɛfa ɛyɛ nkramofuo a wɔn kasa ɛne nwera wɔn a wɔsom abɔsom nso ɛka German kasa ofiti akwanti apɛ ɛna ohunu aberanteɛ bi ebisa na ɛhɔ gyasehene fie odi n'anim ɛde ne kɔ ɛkɔkyerɛ hɔ ɛhɔ gyasehene deɛ ɔmfrɛ nyame na mmom ɔyɛ bosonsomni ne fie ha abosom ɛnɔɔso bia na bansere bi a wohunu no ɛne ɛda ne ho akonnwa a wɔte soɔ de ɛkame ayɛ sɛ nsuman nko a ntensere ɛkyea no wɔ German kasa mu ɛma ɔgye no so ɔmaa no akonnwa ɛtena so ebisa no amanneɛ nyinaa ɔkyerɛ no sɛ ɔkɔ sepɛsuku akura na ne hɔ na ɔkyerɛ no kwan a sɛ obeduru a ɔmmra na ɔmɛ ɛsoe na nate sepɛsuku din no n'ani agyi ne tirim ɛmaa no ɛsɛe sentia n'ani agyi ne tirim ɛmaa ne sere no deɛ ntensere ntumi ante aseɛ gyasehene yi ɛso nipa deɛ ntensere firi n'akwantu ase no wɔnhyia bi saa da ɔmaa no akonnwa ɛne efie baako mu adwene ho sɛ anhwɛ a na ɔne ne tena ahemfie hɔ a ne ho antɔ no saa nso mpo na wogyafo ɛpɛ ɛsiane nkwanhyia a wɔfiri akwantu ase wɔhyia nti wɔyɛ nipa pa nti wɔampo no baabi a ɔkorɔ ɛha nso wɔne ɔpani yi ɛto kɛsɛ ɛfa ayɔnko a na emu ɛyɛ den ɛnyɛ gyasehene nko a na n'ani agye ne ho mmom kurom hɔ mpanyinfoɔ binom nso ɛka ho wɔn mu baako edi ne pɛwonko deɛ wei yɛ aberante bi a ɔne ntensere bɛfa ayɔnko mu ɔden paa ɛwɔ sekukuru ntensere ne pɛwonko deɛ nyɔnkofa yi deɛ gyasehene ampene so nanso wankyerɛ ne dinti a wampene so saa adamfoɔ yi ɛbɛhyɛ ne dan mu a biribi atena hɔ a akɔsi bere a ɔpɛ ansa na wasɔre afiri hɔ sentensere nso ɛni hɔ koraa adamfoɔ yi atumi atwɛn bere bi a ɔbɛba akoa yi ɛɛka wo a ɛfiri wo ntoma mu nterese deɛ saboɔ bɛka wo a yɛ na ofiri wei dɛ ntoma mu ntensere deɛ obu ne sɛ wonya adamfoɔ bi sɛ na ɔgyegye no akɔ akoko no ɔbaa ha yi ɛnyɛ nnɛ nanso obiara ɛnte ne ho asɛm bɔne biara wɔnyɛ akwasi ɛba ɛbɛsena ata ɛna ɔmpɛ ne ho asɛm na adwene mu ɛdɔ yie nti obiara ɛpɛ n'asɛm da bi anɔpa gyasehene ɛfrɛ no to n'anim sɛ ayɔnko a ne pɛwonko deɛ ɛfa no ɔmpene so na nke betumi a wɔne no ntwitwam sɛ anyɛ saa a ɔde ne fa ɛbɛma no wanka ho hwee biem onipa a ɔne wobɔ kosua tafrɛ ɛyɛ den na ɔne no etwitwa damfo mu ohunu ne ho hwee ɛna wɔnte ne ho asɛm bɔne biara ɛdeɛ na ɔnka ɛne no entitim efiri saa bere no na ɔntaa nhyia wia nanso anadwo deɛ na ɔkɔ ne hɔ ne no ɛkɔdi nkɔmɔ yei wɔte hɔ anɔpa bi wɔnsrɛ wɔn aso nti a wɔsɛ wɔhene no mo nyinaa ayera ankyɛ kora ɛna na dawuro nso ɛdeda so ɛna ntensere ɛka ne tirim sɛ sɛ ɛka ahyehyedeɛ nko a nketuo ɛnto ɛwɔ kwae mu da ɛna tipan nso ba kurom so aboa kɔtɔ wei na wɔmfa ho enti wogyafo amfa yie mu bia anya asɛm ɛna wɔahwehwɛ ne dan mu nso baabia ahwɛ sɛ biribi wɔ hɔ a na sɛ biribi ɛyɛ de ɛni hɔ nso ɛdan a ɔkɔ so ne mu no tonton ebi so na ɔda yɛ a wɔde ayɛ mpa wɔ biram so
soku kuro no mu din bɛyɛ nanan awerɛhoɔ paa na aba hɔ nom awerɛhoɔ aba ɛfiri sɛ nana sika futuro ne nwentoma ahodoɔ ne nsekyɛ tam bebree a ɛfra nneɛma mu no wɔwia nana tu nipa gu mu ɛma ɔkɔ abisa bere a wɔsane bae no deɛ ɔka sɛ nneɛma no ɛhyɛ kurom hɔ a nti wɔnkɔ so na ɔhwehwɛ deɛ ɛbae no sɛ nana ne mpanyinfoɔ kɔ agyina no ɔnano ɛkɔ bɛnkoro mu sɛ obetu nipa agu mu ama wurawura fiefie mu adan bie mu akɔhwehwɛ nneɛma no saa asɛm yi deɛ wɔammɔ obiara ante ho na wada wɔn ho so anadwo no a ɔma nipa ɛkɔ kɔmanda nkyɛn mu kɔsra no asogyafoɔ ɛba kuro no mu ahyia ɛhɔ a na wɔn mu binom ɛfiri aseɛ nyane nipa no ɛwurawura wɔn adan mu ɛhwehwɛ ɛhɔ no wɔyɛ nyinaa no na nana agyeman so ɛdi akyire sɛ wɔfiri ɛdan a ntensere dan mu no a wusane dan bɛyɛ sɛ num ho ansa na wɔduru pɛwɔnko deɛ ɛfie ogu so saa no obeduru ntensere dan mu nso ebisi saa bere na ohunu nana ɛnoma ɛno asogyafoɔ no duru ne so pɛ na ɔsɔre ne tontompa no ɛso nti wɔso no mu ɛwɔ no afoka ɛma no kɔtɔw baabi wɔmɛhwɛ a nana agyeman no nwontoma sika futuro ne nneɛma no mu fa bebree na egu hɔ yi amunum hɔ a ne ntensere atɔ mu asogya no firi aseɛ bobɔɔ n'asom ɛka no mpire ma ne te ɔno ankasa ne ho ase wantumi anka asɛm baako pempo osunsum no kɔ ahemfie asɛm otimi kan ne sɛ onim nneɛma no ho hwee nana no ani no yie gye adanseɛ ma no sɛ ontumi ɛmfa nanso nneɛma a egu ne mpase yi no ɛyɛ den na ɛbaeɛ a ɛbɛgu hɔ no yei ma wɔhene srɛ sogyafoɔ no ma wogyae no hwee nɔpa no wɔde ne kɔɔ kɔmanda anim sɛ ɛka nana nko deɛ a anka wɔhunu nneɛma yi no anka wonyaa no nanso wɔma ɛkwan ɛsaa nti wodi n'asɛm no ayɛnkododoɔ a amabɔ akɔtɔ anya tiri wɔde ne kɔtoo aban mu mfie mmiɛnsa Gaasehene ne nana agyema edi ho awerɛhoɔ ɛna pepree tebusuafoɔ ɛyɛ asenkɛseɛ ba Frankenstein so aso na wi yie sɛ na mehyɛ ase di kakan no na mepɛ sɛ me no ɛba bɛdi nwoma wi mu nkɔmmɔ sɛ bɛwie no ɛyɛ dɔnhwere baako 1 hour time akasa dɔnhwere baako ɛne sema mmienu 1 hour 2 minutes ɛna yɛkasa yi nti nɛ mede ma no bɛsi ase ɛwɔ nwoma edi da so ne ɛyɛ sɛ ɛbɛwie na owura ɛfɛ no Michael Boate Amanfo ɔno na timi bɔ no mo homɔden kɔtena dwedie bi ase ɛtwerɛ mo yi mu na mu nsɛm ɛna afia ɛwɔ afia pem ahankono aduosia ɛna 1964 ɛna so yɛ wodidi Bureau of Ghana Languages for so bɔ homɔden ɛtintim mo no mu na nsɛm bu krata so ɛtwa no ho a ɛgya dubɔfoɔ nɛ maba na ase Ebresim ne ba na ase bi man yɛbɛsa aba bɛto aso afiri ɔfan ɛtɔ sonson kɔ atifi asɛ wɔ se anoma wusuro a ne ntakra ba fam ne yɛhu nipa ankasa sɛ ntense na wi na nagyema nneɛma no wu sɛ na damfo pɛ wɔn kwan de na wi ayi wu ho a ne wi a nneɛma no ɛkwa bɛ ne bɛfa so a ne kɔrɛ bɛba bɛda adi ni ade anoma wusuro a ne ntakra ba fam gidi yɛ sɛ bɛkae saa ɔfan ɛtɔ so mmiɛnsa no bɛsi no na yɛhu nukuri na tebusuafo Mosomfo ɛgya adubufuo ni ɛba sante twidi a ɛno ana di ho dwuma sɛ watwere nwoma bi na pɛsɛ pensin mu no masɛm bia no tema homom ana de fa comment bra yɛbɛ no bɛdi nkita ho ne kwa fa so bitima de abo tebusuafo bisi ha bɛhyia bi